say yan sorry na yenko ye kɔ iso ye hia nyame han enti nyame han eni wanimu na mfa wonko na ne ya kwasidie nyina omubu ewo wanim ewo Yesu Kristo dimu amen. Anyway, you know, and what's the and now, of course, and gentlemen, why? And you wouldn't put one on the mountain. Yeah, you want to know your couple, and you would, yeah. And you're sitting in a Akropong Radio 97.1. But I will sing of thy power. I will sing aloud of thy mercy. In the morning, for you have been my defense and my refuge. Amen. Amen. And then I'm paying so many wakwaba ediba okuma 97.1. Very much true. Hene Memorial House. I will ekufu amanfo. Ebono numpe na nim se dwumadi ba ko pe na mre no aso eye Anidaso Bere ye ne wo ehia ye ne wo che onyankopon asem mre no sonso a na yama okwan na wo nso wo de wa adwenkyere aba sima eson apa ho nonum
ene eyo joda 26th September Yakupon edi adoma che the last week in October, the month of movement. Bidiri se waye krado na menewo Fronia na fro down for fro busiani bi na ka chere se mrena so na onfa ne Bible, onfa ne pen, onfa ne book. Anaso nye krado na yenyina yemfa ye free no ento Okoman 97.1. Obetumi nso ene yen akoso a ehia ewo Facebook eye Okoman Radio 97.1 anase eye YouTube Okoman Radio 97.1. Yeko Twitter so a eye at Okoman 971. Sa so na Instagram so etesa Okoman at Okoman 971. Fronia ebra na see on the main any wunyina ye tronto me aka se efata wo no freno na ka tren se onfa na free no ento 97.1 Okoman Radio. Okoman Radio 97.1. Mejiri se wire crowd enemy amete akuya kesi ni mu no the finest, the youngest catkis yaw ejakwedu metina akuya kesi ni mama mess of opinion John Quarshie and went to me Amber now so net de kunyana da ne kakra Nat Kings Papa Nathaniel Kingsley Entsie and that you over her now so enemy na meeting team afri no and to obeti nka na obeti yin ya berman so osofo ketwa Emmanuel Abuaje nti enche obeti wonka won na enemy ne won area adwuma Reverend Nathaniel Kingsley Entsie Papa akwaba nia na bacho na umpume yes adom tiefu na si tiewon ye tia won so erade ene ede na sesode na watwe foforo adom ye ti erade nka ye nyina ho emra yeriwura na semu yi onom ye amen afi yensofo ketwa yenua berema Emmanuel Abuaje abe nyina ho tesen Papa Basho Nyankopon adom bi awoko yedem yes ode adom akyeye enti ene ye krado mejiri se wafa wo Bible enche yebetie yen akenkansem no ene ye kasa afa gidi ye koso akasa afa gidi ho na so ene de ye ka kye Nyankopon se Father touch me yebefa asem na fi Luke chapter 8 43 to 48 and into our Bible Luke chapter 8 43 to 48 na yensesi ye wona yenkenkan yen Bible na yenra adisuanim kai say Okoman 97.1 your Facebook sisi ya into betumi ajoin yen no wahwe yen ni ohun dwumadi a sania erekoso emre so akai say ya na de wone ene won paibo ene wadwen kire so aba enti yebeti erade asem inya berema eye osofo Emmanuel Abuaje ebe kenkan twi no ede amai na Reverend Nathaniel enso ede brofo no adomache Enyani madofo yebefa ene akenkan sem no efi asempa no senia Luke etromai ti awotwe enti chem aduanan ebiesa edekosi aduanan awotwe asempa no senia Luke etromai ti awotwe enti chem aduanan ebiesa dekosi aduanan awotwe adofo no mienti erade asem na obia bia moja tu no mu mfirihia dumien
na obiara entumi ansa no yare befi na echi beka na atade ano nrew na amono muhara ne mogya no twai na Yesu kan sɛ hena na ɔka me na wonyina resan no Petro ne wɔn a wɔka ne ho no kan sɛ owura nkrɔfo akuaku no akyere wo so na wɔremia wo na Yesu sɛ obi aka me na mehu sɛ ahoɔden bi afi me mu kɔ na ɔbea no hu sɛ ɛnhintaw no ɔde ahompopo bai bɛhwee n'anim na ɔka dekode a enti ɔkɔka no ne sɛnea ne ho san no amono mu hɔ ara kyerɛ no ɔman no nyinaa anim na ɔka kyerɛ no sɛ ɔbabea wogyidi agye wo kɔ asomdwee mu nea etwa to no biem na ɔka kyerɛ no sɛ ɔbabea wogyidi agye wo kɔ asomdwee mu Awurade asɛm ni Sadanka Erade. We take the readings for this morning from Luke chapter 7, verse 43 to 48. Luke chapter 7, 43 to 48. Luke chapter 8, verse 43 to 48. Okay. A woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could he heal of any, came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stopped. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied, Peter and they that were with him said, "Master, the multitude thronged thee and pressed thee, and sayest thou, Who touched me?" And Jesus said, "Somebody has touched me, for I perceive that virtue is gone out of me." And when the woman saw that she was not hid, she came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people for what cause she had touched him, and how she was healed immediately. And he said unto her, "Daughter, be of good comfort. Thy faith had made thee whole. Go in peace." Amen. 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 Sabria yetie Erade akenkan nsɛm no enche yɛne wo nyinaa aba bɛsua megyiri sɛ woayɛ krado Enti best start here for Reverend Nathaniel. Papa, akenkan nsɛm yi obe oni yɛn bɛfi ase. Touch me, ɛno ne gidi asɛm a yɛtoa so aka no ɛwɔ ɛyɛ na wɔtwe yi mu no ɛnɛ ɛdɛ a yɛde refi ase yi ɛwɔ Luka asɛmpa tie wɔtwe ntitemu aduanan abiesa kosi aduanan awɔtwe no papa fa yɛn fi ase yɛda Awurade ase bebree sɛ bibia yɛhyia wɔ ha ɔma yɛn n'adom de ne nkronkron ɛkyerɛkyerɛ yɛn ansa na mefi ase no memfa asedama Awurade ɛma akwan ahoro bebree a ɔde yɛn ɛkɔ no ɔde yɛn ba na ɔnam n'adom so esiesie yɛn yɛda Awurade ase bebree ma adɔfo ne abusuafo a ɛnra wɔbɛtaa yɛn akyi na yɛtumi de aseda pɛsie ma Awurade ɛwɔ ministry yi mu nyame nhyira obi biara amen biripa mu ne yɛbɛbobɔ din no ne adamu nyinaa ase sɛ wohwɛ nyame asɛm ayɛ kan yi a the context of touch adwempɔw ɛtirimpɔw nsusui anamontu ne nyinaa ɛka ho bi sɛ yɛpɛ ayaresa a yɛtu ho anamɔn sɛ yɛpɛ biribi afi Awurade hɔ a yɛtu ho anamɔn na anamɔn na yɛtu no yɛntu ne kɛkɛ yɛtu gidi anamɔn anamɔn na yɛtu no yɛntu anamɔn bi akɛkɛ anamɔn a yɛtumi firi ne sɛ ɛyi yɛ gidi anamɔn
na obi be say gidi anamon eteden gidi anamon nyina ne say bibia minim say Awurade aka no mede tunanim say Awurade onye mame na mra mede tunanim say Awurade nye mame no say me ne Awurade din sa wo so yie pa Awurade betwema adwena to bibi so say ye ade we na uye wi a afi tweme me Awurade ankasa meye ne ese me eti wo hwe kyerkunkruma bebre wo ho a wonya gidi no obia yi Bible say ne den okoso owura yi atade ano ye wo won so a wonya gidi no tie mo fra ne say hey David Behum mobo hey David Behum mobo ye wo won a wonya gidi no wo yi dan apampam rooftop wo yi roof no ni wo pia onipa no ede ne beto nanim say tem wo ye den a woni anim sɛ obeye ye wo ho a woni adidi no wo biebie nipa nimu pɛsɛ obi amakon na me bari wu no ma betwe Yesu emra na ni kire Akra no ma betwe ni se for wani kire dukrom me bari wu na wadan ne ho eti you see the touch of God is available. The touch of God is real. The healing of God is real. We have seen people who have had faith in God, and in God have also come out to touch them. Na yereka obiai dia tedebia niameka namdi atwato na mama Osofo International abemu and he said when we say you don't need to give up. You don't need to give up. No matter how your situation might have soaked your conscience, or be at 12 years now, would you see Kenina, my physicians, and Kosiaga, ebe baby no, when it has so crass and beam, where is also empire, ya boy, ya fahaya, ya way, other for would ye and no pay, Nayari Kenina, and he said, there is a day, there is a day for your touch. There is an hour for your touch. Or how near mania yenemuna that could be be your woman. A bribi be ya woda, a bribi be ya woda we be feel how now can Job try to give a lot because Job will be a or who yao no who's in nature. O si na won kwana be yes wiakete na esum be dan wa de chin na obenya botoye mu se ene da so ho ma odofo anopai obia no na ye kan ho say fa ho hye na fa ho hye ni situation wo mu ni mu na hwe sa anka wo a ubeye den wunim say nyama ni na asi na so just a simple touch Erade ekasa me fancy answer na man concept ni na because that message we dey 1 year kwa betumi preach wo ho every day nyama nshira obibia amen. Papa yo yada papa ase papa oka sembi yabesamba so one day yabesamba so osofo papa gidi ewo sa asemi mu no yehu ne den yese obia no se na papa afi ase ka no but yebo gidi so gidi ewo asemi so no so boy na yenti ase ewo ho. Yo papa madam mwase akwenya enanope so mode amame na me fiase akamasem no me papa bi no kan asem say the act of faith is foolishness until the works prove it. Gidiana mombia na nyansa enhye de nimsa until say bia nenwuma ebeka say eyi ena nipa no efiase den na obia yiye moja eritu wako adokitafo ho wonge ntumi anye wako wonga emanru ho wonge ntumi anye na onipa bia onam ne baabi na obekwa ka na atade na obenya ayaresa na oniadofo eyi ma me hu se obia no enhu Kristo se oye nipa teta bi keke ne momo hu tumi ana ewo Kristo mu enu nti ema no tu sa anamon no oniadofo enne yeka enidaso wo ho ma wugidi kakra bi a obenya ebetumi ama waye enwuma akese abro senia wadwene empo ebeye ebia na obi afi adwuma bi ase obi a beka se eyide yaye bida anye yi nanso wo wugidi a wo ene wo mpai kakra bi a wabɔ no obetumi aye ebeye ebia na obi a akwakɔtro ofi
senia yen BEC fokwa starti wasua dia suku dia no anye yie nanso merishe onkran ena no pay se okotena paper na chi a nyadidi bompa ye nyankopon ebetie ayama onadofo niema bebre wo ho a yebetumi aka na senia mekan no eyanamon yenya gidi enfant na faako nemum yenya gidi na ye de sori etu anamon senia be ya gidi no ebe gidi mapa na wontumi nka nchem se uwo gidi se ene ubenya ade bi sei na wuti wufi ade kono enantew emba agi se widen wetu anamon enti na James eka se gidi a enwuma enim no eye gidi a ewu eno enti unya gidi na tuso anamon na onyankopon ebeye amen Amen. Unya jidi na entenase tuso anamon na senya papa kan one day ena mede honkronkron na wa ha ore na adwuma asema na mpese mbusa no osofo afia ase dedaw enti papa na ore ka se one day mede hu mi one day no mentena ho na mentwen se sa day no beba ana se den ena sese me ye mewo otwen biri mu no efa asemi hu ebusafo nyankopon enam na sam so atwen adwene ekoso se yewo bribi ewo yan sitem a eto da bi na emmemmene wo na edodoro wo ohaw bibisa eba wo so a you balance any senior friends senior say ofa ho fa yewo nipa bi a sebe dressing kra they find it difficult to dress because of the situation they find themselves or want to know that to me share no ho yira no yewo nipa to me epre ube ni refi no ho agya ni phone baby san baby amadwenam ebusanfo ye nam nyama bebremu na nia yentia se infi awurei story ho ni say it was God's appointed time for her. God's appointed time for her. And God's appointed time surely comes off one day. But you see, before that time, no, you should have been tried and tested that you still love God and you trust God. When I'm talking about waiting once a man, I use Ruth chapter 1 and chapter 2. And I normally use the story of Ruth and Orpah to clear the distinction. Say, won't benuni nina say workers would in Naomi chia. They didn't have any hope physically. Wow, Nanso by divine instinct, one of them decides say, Medimehu betu se radisu, ebeko you enko you medimehu betu se radisu. Wow, that is where to the bina nipedrano yaribi yeshe radical and ya sanko say bia ubebi ntiapo ye can say yarea sikasem yare wo eno kura no ye dancing way nipedrana because uwo nipedrana hoden nanso sikanti why ye limited na why ye basa eno kura no ye dancing say nipedrana enia nemum nipedrana de no de eno nso ewo ne level a ye betumi aka say eno nso ubi nipedramu unti onye fanya anu yedin pa uti pain na ne ya say pain na wote no obi aso nti bisa obi anti bisa nti obehwe obi ya 12 good years ye kesi 12 years na ye 12 years was moje tuana ma abofra na uraje wa mu kra still that is what I want to mean. 12 years, you know, it can cover somebody from primary through to complete junior high school and then possibly complete SHS. Now, as the timeline reduces, it's a very set a good long time shape, something like from 2010 to 2022. It's a very, very, very lengthy period. Moja to bisa moja ne woman ebesa man insu ne be fima ba ye kan sa na ni nyina mu no obi yi ejina no nya Anidaso na wampa ba say I will try again, I will keep hoping.
Because it is hope that move us to do certain things. It is our hope no nyana. Oti baby na ukan story no say wait to me the mensa. Ako kana tadiana. Uko kan wenfa. Wenfa no ya throw Bible me say offer nesanka. We anyway we can probably be a Jewish amamre mu ne bia na bibisa wo ho. You can link up. But from what we have read, it is the woman's personal decision. Say eyi na minkofu bebre nam gidi sutumi ye niam bia senior international suffer kind say foolishness until the word backs it. I love that statement. I love that statement. Say I don't know to there be a nyansa nim kosi se nyame asem besi so kina besi so jina say eyi and that we act based on the word of God. Now the question is the acting of the woman, was it by the word? Have the word ever said say mojetua kusu obi atade ano so fubi atade ano di fubi atade ano na out of desperation, out of say ohwehwe solution na ne yehu nipa bebre out of desperation ni we no oye bibi na bia nyame ehu mobo mu no erade ede emuayaba and no never becomes a formula. Okay, it never becomes a formula. Okay. Henti ene obi yare na osofu bi atade na usi okosoma. It may you see we don't draw doctrines out of certain things, but out of it certain people make certain moves it make us yes say na rade and non chese and non your formula esa also corner ko esa wakasa so woni rade ni kita e bia wo de rade nkesi koso na atade na no obetuma kesi du kojina na national nuam keke enwane nti God want each of us to learn our own customized way, special way or person this ayare or person no necessary nipa ni bere merade a you tembia ye copy obi dia quick roy shorthand but say wunya time merade na on merade engage a why are sanam kwanso ayaresa no enam kwanso ayaresa no enam kwanso baby a uti yembia kai say owo okoman 97.1 your Facebook live okoman 97.1 Facebook ubetumi ajoin yen unianom wadofo no ma ebia baby o won want to me enya the frequency no ubetumi ajoin yen Facebook na nyina yatoa so ena yerehwe obia na moja etu no papa ma yate asese ebre a moja tu no enko efi school asekran ka ebia ko ba betru BEC na so still okra ni gidi mu asema otefa Kristo ho ninti ehye ni gidi den kai se oka anidaso nso ni oditwa ato kran so ne se enya formula enti enye se Kristo no obi koso na atade nti nso wo hwe Kristo na so na atade ma no so fu bia so na atade e bia na wode no different e bia na wode no eno kra be simple kakra e dia mawo enti enfa no nye formula na koso na so Kristo name na koso abon empire ada o say I overcame and then nyoma yerebo ewo yechi ebra yeto aso ewo ya adise mejiri se wo sua bibi ayo komam 97.1. Osofo awaje papa ka sembi ose ebia na Jewish tradition ana ebia na den na osusu say ana den na betumi amate ase a ema obi anya sa gidi den ebia otefa Kristo den na osusu say ema ni nya sa gidi ni anidaso ya wanye say na aka no papa akora aka no oye foolish unto proving otu sana moyi why wo ho Papa mpacho medase Kristo ba obae no ne nyuma ededi wo kro bebre so na se ye kan trosem no ekoye nga echi kakra ye behu se obarima bia na demons ahye ne ma na wode no eye adwuma chains into me embound no na wode no akwakoto cave bi ma obiara ntumi ntwam wo sa na kwan no so ena mpo se uyo obi na wurewura kro no mu a ono cave na odam no otumi we nipa no na wahwe se onipa yi obeye papa anase oba beye bone eno nti Kristo enan ka sa ne shows no obeye mai di mrika ena fi tumbunim ena obehia Kristo na obehia no asemba akope ena obisa no se oba bese yen ana eno nti eyida edipefe se na obere ma no enim
nipa ko a Kristo ɛyɛ empempi no ɛyɛ na yɛmfa yɛngani enko saa nneɛma no so sɛ onipa yi okoi ebi a nipa bi betumi afi ne nsɛm aba yɛtaa bɔ mpaeɛ Awurade my destiny helpers but then we expect say nipa na ɔbɛba no ɛyɛ onipa bi a yɛde yɛngani abu ne sɛ ɔhyɛ suit but then ebi ɔbɛba no no wapam African wear te sɛ nea papa ɔhwɛfo ahyɛ yi ɛno nti yɛmfa yɛngani enko nneɛma nketewa yɛmbu sɛnea yɛbu nneɛma akɛse no saa ne yɛmfa yɛngani mbu den nneɛma nketewa nso efisɛ atade a onipa hyɛ mede me nsusu me madwe mu me hu ne sɛ atade obi hyɛ odo nsa bɛka na nka wo nsa wanya den wanya wayaresa na bibisa nsɛnkyerɛ ne bi asi nanso esane ne gidi ene nimu a otie ne na akoma a ɛkasa kyerɛ no na otie saa ene edi akyi no nsɛnkyerɛ ne bi di akyi ema no amen na meka aka ho so mehu me wo madamfo bi me makwasa akra bi asipen to da bi unsa atade onipa hye. You see, there's something we call transference. Okay. Obi request school aye taking to kwa menko show bi atade. There's some connection. Bibia obi yusu chebia. It is believed say the presence of that person is in that item. Enti menu abakun awo US otai e discuss say oni ho na se bia ne ma yare wo fia otumi fa ne atade a odi ku program bi no wodia ato ne manso na ne ntama wodia akata mofra no so that is the fate of the wife. And behold our friend who beton works. So you see I foresee say one say atade a Yesu Christo share if a woman he came even behind. He came behind Jesus and unaware. He never even requested for permission. He unaware. Normally breaking protocols. We use this woman's story for that sermon. Breaking protocol. Papa. On say ne ho won kan say ne ho me hwehwe emwa. Enti I came behind Jesus, touched the hem, and yes, I had it. And truly, touching the hem without touching the body, Jesus felt virtue. Meaning, say, there's a connection between what we wear and our skin. And intina se unipa min transfer hakakra until say ocean tadi bi one who say the garment garment on its own represent ministry, represent a whole lot of things. At that time, no, the garment of Jesus Christ was so charged. And if you look at Jesus, your free BB say hello, Halo. Hello. Now there's that way I try to here. So shrine and unyam be danoso, and what dimi danoso. Moreover, I had to say, why a nyama be brave, be a return say, a brand to be put on nukrum. Now, what is will be a young ufu, na wabe mounto. Way you say that be a beko essentially need ones in nipa de osi essentially ni bibi man bibi man ni essentially ni efe ndi egoro nti eto de bia na many be why it's just application of God's word, but we still want to make it look other ways. Having known somebody like this, not a betray the woman, what she did is right. Any other person in her situation would have done something similar, but she had the faith to say then the very important say this is what I know, and she had the conviction within her. It ordinary and so Jesus felt was a virtue. And who didn't be a film. 90 ubiade no hockey can no biade no hockey can a day. 90 Peters no so biade no hockey count. There be no ubi attach me.
you see, a lot of people are calling on God. A lot of people are praying every day. Who was so now share frequency of prayers? Master, and stamping feet. You to abu fem. Just say you den kranti bu bobu fem ka hon you chicha. Well, this is the frequency of prayers. Akropong to say, hey, and you see, ask yourself, how would my prayer touch God? What can I add to my prayer to make it unique? Because now we are talking about speaking to Jesus spiritually. So how would that make my prayer so special that it will attract God? And now you will say, living right, doing certain things that God wants you to do, so that all the time you'll be in line. No question say, there are certain things you don't even have to pray about them. Yeah. God will do it naturally because you are flowing with Him. Okay. And I see the woman for her faith. Na in Sri Lanka, rather say, you were in fact, whom be say or Bible, mu say, "Utumi di wujidi, etranamumbi we radima." The Lord by His mercy will honor them. Eraden kan yehuna, yempa bo nyina ne say, etiefu ni anuanom bi ne abusuafo a mreoye kakra asore se mreoye kesio kakro mreoye biara de yenim say Yesu Kristo tumi mu no the power of God, the glory of God. Senior Collins eguso Eric Heather Collins they can nature say erade betumi edenesa akayen me mpa bo nyina nse na watwi ya yerka touch me, may the power of God touch somebody. Amen. Erade infa nsan kan yen na yare biara say yesika yare aware yare adwuma mu yare biara yare no Yesu demu entunko. Amen. Elder Collins on Ponza also touch me, oh Lord. Papa, asamana kambabi bisa echato na yafa afrefo no ena wefi aseno. Esan say Kristo eka asembi na Peter Emma humwaye. Also obi adi ne sakame. Na Papa onwa baby e nam no enya nkra na nam. Me a me ye wusie ni me no ne nam me peso bi ndi nsa beka ntie bi am de nsa beka nipa bebre de nsa account na aden pa na aka so obi de nsa account na ye me onwa bo afi ase etime ko papa bo age so ye nyina ye bom pai ye nyina ye som Nyankopon ye nyina ye kwa sorry ye kan ye Bible na so ebi nya ansa ne binum anya simaka krai se o fi ase nima bi esese yeye na yetumi asorade ani nima bi esese yehu na yensa aka nentem sani aka ye ma obi be mount platform so ori ye crusade ye nyina ebeko na so bo ho na bia nipa mienu miensa bi na ebia ombenya sa touch yi den emma won wonya na imubu ha yenya ansa na yafa afrefo ewo so baba waje papa bajo me da se nti a ebinom empire ye ka say ya answer ebinom prayers ebinom de enso ye be ka say ye answer one of the factors time say me papa wa asem bi o ka say hu dua ko awe ana say hu abo ko awe ebia na we ntontom within 3 weeks ye betumi awo ma obenyi na wadi life nyina. But then say we elephant, you will stay 3 years ewo ma me yem and san why then we pray. But then if antontum near far elephants na you a great difference between them. Then say in tontum no ye kase ye de omo bobo so ye benya thousands of them and san no do the size and weight of the elephant. And then who do akwa we to say bro and say sinapia ba. You see the great difference. Sinapia ba ebeche. Nanso ye bro no be den obeba ntentem nanso ye fa sa dua mienu ya emu ne wen na enoma betumi akwakoye den akwakoye won dan wase emu ne wen na nipa betumi atena ase ya den eje ohome anase mframa wase eno nti one of the factors here time uhu senior papa kan one day that day when it comes now you see that unua na de bia ne blessings ba no e bia na de na one time big time ubetumi ahete obi abeka say na wo de no ye den o fa hefa
ɛno na adansedi ne bɛyɛ den ɛbɛyɛ kɛse no. And the other one is from the book of James chapter 1 verse 7. Osi na masa onipa no nsusu se obenya Awurade ho bibi. Ɛno ne yɛ sɛ wabisa Awurade bibi na wawasan akɔ sɛ Awurade bi a mameka ɛna nɔpɛ yi na wakɔ dabi o na me ankasa kora no ma account mu 1000 na dem na me yɛdɛn na menya saa aka yɛ ana ma ankasa kora no me ne akufo ado ni link bi anti me yɛdɛn na menya saa aka yɛ na nɔpɛ yi. Ɛno na Bible no reka kyɛn sɛ masa onipa no nyɛ na adwen sɛ obɛyɛ obenya Awurade ho bibi. Efi sɛ yɛn Nyankopɔn na aka sɛ ɔyɛ onyame a bibiara nyɛ den ɛnyɛ no yɛ na. Ɛno ti yɛbisa na ɛyɛ absolute ɛyɛ 100% yɛmfa yɛn adwen si so sɛ yɛyɛ den yɛnya. Ɛno ti sɛ woyɛ w'adwen sɛ okay mebisa Nyankopɔn na wasa adwene ntanta no ɔka kyerɛ sɛ ɛma yɛnyɛ adwen sɛ ɛbɛyɛ den yɛbenya bibi afie Nyankopɔn. Amen. Amen. And into a time and a undivided attention. A mre and as also yes, would you say was aka? Now one pie na uyo home a mensabeka mensarinka da bend beba na usai a dream BBM oh cheer to our dream Senator James Eric to our dream a bed in passer ubinya papa fiase. Quickly, so we mammy minu and I mean Sabia, na ya fa afrefo, na also what the word in Chile and the world concerns be the afa. Minion monitia, me who near a suffer international econo. Doubt, say, you don't have to doubt God. Once you know God is going to do it, it's all out, God is going to do it. And we don't, one of the things are, how a beautiful anyeni, and that started sin in the garden, Genesis chapter 3. Anyeni na anyeni bawa sitinema unshida betra won akosa because bibia obeje ho achi bibia wunyeni bibia scam obi okura miracle si kura no obi kako atro there are be instances ya hu nyame nipa bia omakuku false miraculous story and there wo ho ni Nyankopon tem asem Awurade mfo bibia ho nche no Bible edika kwa yen obi osi me Awurade no na me oye mapede but that doesn't nullify the fact that God performed miracles. God still performs miracles. And he said, "Nyame gusu yen sentrene dia na wotwi touch me on family de mama o mama me sa so." Amen. Say Nyankopɔn gusu eye ne awade a onso be bia obi aka say, "Touch me, Lord." Amen. The glory of God. Obetumi afre yenim unim de daw 0270 191971 ofrefo dikan o ma mbo ene ofrefo dikan mo me fa ofrefo odikan. Hello. Okay, when to me engineer so patcha sound for bim 0270 191971 and 055 166 7755 7755 offer for odikan ewo ho. Hello. Hello. Hello.
Anidaso. Yo. Papa, some green come. I can also, Mama, but you didn't be afraid. My patch of friend, then you can take your Okay, Mama. My angel against any. And let Gigi a boy in my young young couple in them. Abraham, Uncle Cassatra, Sadi to one among our Sabecan. Abraham, it's time to say any didn't. What you and a month of Kusu natural be and Sana Wako. Tell your share 49 now. Abraham look, none a banner we are, or cockatry, is to other Sanyara. Wobu na bem kurase wo bane de we wuntin awon. Yesu tey no. Obu ya say onsoro onye ni ara na ne bane bi nyankwa. Wem na say gidi ehun ni papa. Na Kristo fu ye ni gidi nti echi nsoro mu keke. Gidi aye ni ye srewu ade so ohun ye mobo. Omu aye na on sie gidi den. Ye tinye ana mompa woni. Mama Edas, ya misho. Ene GD ni hot cinema mama kan no. Ya time for GD enye adwuma. Also betumi afre okay for odi ho. Hello. Anidaso Yesu mama udin ene ba bia afre fi. But here in the akuya bachelor tafu nyina ho tedan. But Mama, Yanji wagon today. Papa, Mamma, no brain. Yandy fire and the number J 12 good years of a power bread. It's me, Gigi, and the one who said, my area, and the best catching. I'm not your master. Amen. Itala tefuni na mama ya misho. Also bet me afre 055 1667755 0551 667755 and 0270191971. Touch me, oh Lord. Yene Elder Collins. Amponsa also touch me, oh Lord. Ene na yereshe eho asem. Unso betimi afre. Unso be free betimi afre. Send of food kan no. Gidi no megidi se wode no ensan. Nti ma wode no ensan. Ofrefo wodi ho yemfa no. Anidaso. Anidaso Kristo mo. Vajo. I also for champoni. For Ashinika. And down did say one day Busiano Obia Huye. Yes, we are Dumbia Huye. Yes. I can't buy Infinisia Dumien. A moja tunwa na edomuni Yesu Kristo nam. Na Bruni Vega she sneaked. Just say, we are no one a pin Yesu, a ben Yesu. Na said in any GDT and so, ain't a man in Yaniji and Ayaresa. Yes. Na Papa no Mumbako Case. Dear Grandaba Najum say, on so Nata dear Shamano. Oh, no, what Yesu wants him. And no name the Yesu bit me aye. Oba we gidie no eyade mu oduru. Me hwe oni that centurion man na. Asem no pepepe. Ena na ko. Oze me nsese wo be hye me suhye mu. Na emum ka asem nko a na me ba no ho beto no. Enti gidie a Kristo Yesu o ma wo jese on kasanche on actinche nti da bia so because faith should be in action. Faith without action is faithless. Nti se ugidie no e wo nyina so a e mani etim e bi no oba ne de no everybody so obi biara. Amen. Very nice. Offer food the ho yamfa ono so.
Hello. Anidaso ewo Christo mo mama wodi ni baby afrefi. Pacho Joanna ni. Auntie Joanna. Na pacho mo pomwe. You are doing. Abusia fono nso. Nyina hu ye mitu kwan kaka. Akwaba. Ye papa. Ya da ya se odo makwaba sunji. Yeah. My joy. There are say ma ba betumo. Ya da ya se. Ya. Inshiran kamu. Amen. Lady kind. Na se wujidi. Na se wuni nyuma. Enkeleke. Jidi. Nyuma kan. Papa. Mama. Se jidi nyuma kan wa. Ye hu jidi no. Nimpejai. Nti so nipa bia wo jidi wo mu a ese jidi no epie e ma foforo hu so nti Nyankopɔn nhyiram. Amen. Na de bia no ma horo a mo de ba ba horo se bibia mo ye bia excellent so bia support so na wa mwa no nipa no nim baby ofi na mo kan no mo mo na bibia mo nkoso anje se ahode mo so na mesle mamo. Amen. Amen. Mama, Yamisha also. It has. Also, will bet me afre Akayensi Maka Krebi 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 0270 191971 and Yakasa El Afa GD Ene Sania. Nyankopɔn betumi ɛde ne nsa aka yɛn si maka kra bi sɛ na medi meka no ti obetumi afrɛ na ɔde wadwe nkyerɛ okay ɔfrɛfo a ɔdi hɔ ayi bɔbɔ mpa kyɛw san frɛ biom Second touch, Lord, touch me. Ayi bobo. Papa suje kawo. Enka so meja. Yo papa. Le de mi ma o tamu ya so ti ma kama senkitikiti bianto. Sa. Papa, manya jedi bi fi gram bedu wa sorry dam no. Me ba no mi class asa na mi du ho. Me sa form no mi na ti bedu kwa no mo bra man trans. Na papa jedi ni tie so wo bi a wo be hia odofo, wo be hia nyambi. Iti papa mi da wase. Papa nyame nhyira. Papa nyame nto kwan. Ukwa ba tin. Mitimo kan be da ba. Amen. Ayi bobo ya das true. Kufudia true. Yetia kufudia true fu nyina. Yo. Ometi. Nyame ka. No so ya das so. Yo papa, papa da dia je dodo. Ya da miase. Yo. Yo, ehana emrebe ma yen kwan ochina yebeto aso so went to me am fra ode ochina emrebe bam na yenyina ye de ya adwenkyere aba ase yebekọ no also for nat pacho o final words nyina ni say nyame nhire obibia na oma obibia a touch, a unique touch. Adofo no mandra ofi nkran fi kumase fi sunane fi bipo yiso efi miamia ebeka ye ho grace ma ye dai radiase post ordination thanksgiving nyame nhire obibia na meda equipment management ase se wo support na obo amenso na meda ebusuafo ni adofo nyina ase senior maka no anope course nko na ye de ado bibia ase nyame nhire obibia na yesere radi se na watwi igusuara we radi anim se erade nkai obibia na erade nhira ne manyina amen. Yo so for aboaje wonso inche bi wo ha na wo final wesa na ode amai papa benso medamase mede aseda enikabia edema onyankopon ne edikan se ne omaya hoden na yetumi esoreba hanam se ne etoso abien ekoma okoman se won amaye akwanya ete se na yenso yetumi
ɛkyerɛ yɛn adwene na ne di hɔ mekyia obi biara ha na yɛde dwumadi no nyinaa ɛresi ɛnɛ me nso a wote me nka metena akonnwa kɛse no mu no ɛyɛ the finest the youngest catkis catkis a wagya kwadu ɛna me ne me mpanyimfo ɛyɛ ɔsɔfo yima no aboagye ɛna ɛyɛ Reverend Nathaniel Kingsley Entsie ɔdɔ obi biara ase yɛ yɛba yɛ amba ntam nyinaa yɛdɔ obi biara ase me nso menkyia ɛyɛdi hɔ ɛde kɔma Reverend Teofosboko amanfo presby asafo bitiechi obi biara nyame adom a ɔkyena me ne wo yɛnyɛ krado ne yɛnhyia ne yɛntoa so ɛnsua nyankopɔn asɛm na yɛn nyinaa yɛnsɔ yɛngye den yɛnanto saa gyidi no mu bitiechi obi biara na menhyia obi biara ɛnwom a yɛde wie ada ɔsɛ I overcame gyidi nti yɛbɛdi nkonim gyidi nti biribi a ɛbɛba yɛ akwan biara we will overcome in Jesus name nyankopɔn dom ɔnka ho ɛnɛ na wɔtwe foforɔ nso mempaebɔ a mede ɛsrɛ nyankopɔn ɛde ma yɛ nyinaa ne sɛ ɔmfa yɛnsie na daa ne nhyira no ɛnyɛ kɛse wɔ yɛ so nyame adom a ɔkyena yɛbɛhyia bio bye bye